Me mamunyina, praise the Lord, praise the Lord. Benem sa wajem so say hallelujah. Me mausida for cry. Aya makwa odifo sidani ebrebia ne odifo a nyame soma ne wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti sida beremunie Awurade Nyankopɔn asoma me sɛ memmra sɛ ne dinfo na mefa ehintasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare aware seye adwuma seye edoso na nipa ntimi eni nemre so aba dienti a nyame ma asoafa nyame de bia aso Nyankopɔn emfi ne ma enti ye Nyankopɔn no ontime nyi ne ma biomu anha anase nipa bone Dear my dear for the Agrifuna Aquaba and the Bremo and the Basina, our Jumadis. Mesre now the Wakuma and the Machina to Medino as Christus. I don't for Yankopon and any brain so, or my Eddie and Munama. Wow, I do my end of one and so, what boy a home by, why am I a home master? How the Ashen, I watch you for I see after dreamer. The Casset Munyam and County. Your bomb by your brain would serve some to some money. Bible said, Far well, rather one enough family in what you how once that would to me, once that and sunny to mediation. The first mediation power, Jenny family, a mama. I did not be by a year. The other was his what you amen. Amen. Yes, sure, and there day. I don't know, you could die to say, Wasam Saquaya ya fast die ye home. Why are fast to tea and this year? Not if Messiah was a wine running a young company to me, sir. A yawachi son or that toy and so, and no dear yanny. Na said, ye minu no ye, Canada Sotias. No more cha air coso dear Murphy Sania. My young woman will say a young one didn't be. My young woman will say a sick cabby. And I say a name dear Benny your body be a crying. Then my young woman say about that to me no more bro. Now some of my actors said, send your big poacher Jalisa Mweshiano. Sayana Massa for what metro in Mweshia. And the young woman will say a sick cabby, they are ready to be nature and Mweshia. I don't know, Bobby Nubia no woman, Anna D, and you break on a pipe, but maybe I will show you what ye. So wouldn't say you're ready not to one. Now, one can say, why you're going to say, you may have only a friend with young and ready, yes, Christo. I am strategy. And before we say, well, would I catch up before you say, what come on? Or no, I did not pass them before. Set. One more keep up right in my hand. Let's say, we'll see a month for that way in my hand. And then I'll be a young company on your ear. And yet, I was a dream of the one to know, so I did the other nobody to buy some of new beer. And I said, and did you say, yes, oh, yes, she was conscious of what the other day. Yes, I gave this up. I think I'll be about you. Yet, the day I decided, well, you're going to give me that you really want to say. Yet, the day I decided, you're not going for you. Yet, the day I decided, I don't know what thing could not Sabonia is a year of Yaya. Yes, so small Kaya Nutumo. Yam Kaya Nutumo. There is not a Kaya Nutumo pass. But that's how was your name. I'm a Yaya. I'm not sorry in company with them. Jesus. Why are you me? He got no sons. Let's Kapali Gana. Save my other. Sadway to us.
Wachia. Oh, see. Another dia. That's one of the celebrations. So we saw the other Jesus. Now, that is it. I'm for that for yes. The water of painting like assassinate the water. But your money here put in us. Bible said the water is soft. I know 2 years moment ago. As I said to me, I'm going to get a sign. I am 2 years by the piano. Hey! I don't see what happened to my mama. Watch out for your money. And your money. Oh, yeah, Jesus! Yeah, watch here. I get us. I'm going to get in the oh, yeah, see. Please, sir, but we go. And I'm being a big one who said, when you come on, you're the one who saw my yes. You're not with this switch in our mind. The baby I see now was a who could turn in and get about here, who did it also. And I did your son was said, well, nobody else wants to know. Your son was said, woman, I fast for the issue. Who could turn the wood to me and day in I? So I would do one more some more so the assassin. Or so the assassin, your phone to be there. The Mama, get your trouble. What do you do? Am I here? I didn't come with me. I didn't for you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yadi animonyama oso nyankopon. Oh yes. And there so ama ya ho kwan na so ye nipa ma ya so no. Ebra nwumre yi so ebra bi se nyankopon akoa. Ede na sempa ebro. Na okenka Yohane asempatimi ansanchemu aduasanan na. Wasi de onyankopon asoma no no so no. Oka onyankopon asem. Na oka onyame adwene. Hallelujah. Amen. Nyame akoa aye obi a o preach onyame asem no koremu. Yes. Da bia me ka say wa sofo awe ebremu behu omo mo kan nyansasem. Nanso enye onyankopon asem. Oh yes. Ebi tufo nanso enye onyankopon asem. Yekuta onyankopon asem a eye asempa eye kroje. Eno na nadan na akoa edebrɛw. So obeje bra na watie na asem no ebeje wonkwa. Amen. Asem no be saw yawe. Amen. Wetu niam bia afru so. Ni din eye Bishop Albert Saki Kwapon. Ebremu ye ba me papa kwaba. Bishop yamu akwaba ba fidi so. Asafo mejo so ebru Yamishira. na mopo mutisan eda otumfo nyankopon ase. Amen. Ma me fa sa akwanya so na me ntia sida awa ahwefo ene sida awa etiefo wona mrebia osai won bre wona adaje na odi follow sida awa onyankopon onhyiramo na onyamo kese. Amen. Mo a mo hwɛ yan na mo tie yan efiri aman foforo so mo follow yan ewo YouTube Facebook TikTok. Yes. Nyankopon onhyiramo na onyamo kese. Efiri samre kosi se no do be bode man you a fidie no emfiri ha na bomode ansa oni yembom na oni yen ensori otumfo nyankopon na won soso sane ye ba ye ka kire wo se sida awa no enye radio anase TV program keke na mbom eye program a onyame tumi ni nyame ahoɔden edi akire no ofula ososo obedi adanse. Amen. Na merebia na ye ba fidie so no ye ka kire se ba bibia ye Awurade Yesu Kristo ka osura hini no ho asem papa na oka adwensa kire asem no owie ye no obibi o haw ni wa amane no onyankopon edoban Kristo no oje won firi o haw ni wa amane mu enti ye ba fidie so a ye ne wo che nyame asem wie a ye ne wo san bom paye se o haw ni amane bia ewa wo so no onyame nam na asem so on fanye wo emfrim na dodo no a won follow no dodo na edi adanse enti wo so follow na obedi adanse. Sabre fa phone no na fro obi na obi so fro obi fro onua bi fro wadanfo bi fro wodonfo bi ka kire se onyame somafo no nyame akoa na waka ne ho asem one ne tim ni nyina abedu na ene waba no pabre so se obema nyame aye nyame na me no mi ni so ya ye nyankopon ene ba sabre eye like some page no me kan Facebook no
YouTube no eya share link no ema afoforo nso so follow na ya fa wo comments so bra na won so Nyankopon ebeshira na o kan Daniel chapter 12 verse 3 no o se na badwema no be hyen na wona otimetwe ni padodo e de batene ni mu no tresem so obe hyen se da apem ensroma enti Onyankopon se yen hwe osoro ahenie na trene no kane na de aka bia no o de be maye ti kwan ba akoso so a wo so babua obi ma ono so ahwe osoro ahenie ne trene ne se obehye link no hallelujah amen bo so me nyina me na ahwefo na etiefo kasa afa asema ma 2 days se e portal say wages of sin and I say payment of sin boni aketua boni anipa ye na asase so bia no onya so aketua wa asase so ansana ni wuachi no asana wasaya akonya aketua eye na temuo na nipa pia adwere ne se oye boni na wakosere boni fache oye boni na wanu no ho owia so wasachira Bible said you nim papa ye na oboapa na oye boni no boni ho afode boni ho empata boni ho afofuru bia na nyadai eni ho ma oni okro no na de aka eye Onyankopon atemu a o hwe kwan ya ano oden no na me no sha say me kache woni papia asase weso oye bone na wona bone oye no nyame tua won so ka awa asase so ansana owo tin se Nyankopon amfa saafo no fom so anche won na nyame tua won ka awa asase so dia me no mie no so ye fom so na ye ntimi nwane emfiri ho intina ye ba fidi so ye tufo se fa asem no nante na ye kronkron ma urade na ye mu pi ye se asore de ye be ko empaibo no de ye be bo Bible no ye be kan nyame asem no ye betie bi anso so asem no se be ya asem no yofo no de ye nya asofo asem no yofo da na mom ye be ya asem no tiefo awrefrifo eno no ye be fidie so a na ye ne ahwefo eka ho asem na ne de ye be ye odima empire ene ye be ye odima empire na wotwe encheba anso emonsem no edoso enti Yesu kan no Matthew chapter 6 verse 34 say de bia obodi said dano boni doso e wo den mo boni doso wo den obeti yesi bibia to obi kunu bibia to obi yire bibia to obi ba yesi adwuma mu panyi bi de odidi ma obi die no wo hyebere mu aboafo no wo destiny helper no obeti yesi yare bia kana to ho obeti wanya ka kwanhia obeti yesi wawu ye wa hye obo no obo okro ne sika twetwe de wo obi ho obeti no osofo yesi nipa na afrim ho na okwa akoda neka ahe ena sikani bi okra na ahwefo na etiefo nkrata ani ho nti wo kan sei tinipa bebre yi ase bi su asofo pata wona pata bebre afidi efreo usu no bi wase kire yesa wa boka enti na hia se ye odima mpaye na odima mpaye no so ewo adwuma eye ade ba kwa Kristofo yempe ewo ye generation na eye odima mpaye enti yenko tete atempo no se na Jeremiah kan no bebe bi okwan papa no wo na yenko faso na yenya home ema ye kra tetefo no sofo mo ye odima mpaye ya tese ya che Yakubu atwaniti na asafo ni nyina akohia ewo dem asoro to ni nyina osofo omodem paibo so much say omati biom say ya san ya che Peter osofo de ekoso wa asafo ahoduo mu bo yese sofo bi yare eda bi ewu ya ye ni say sunsum bi yare o yade no ye di na ko hospital nyina yade no nko osofo na ko boa say Kristo sum no koso enti ko osoro ahini no ma ko ye MP ewo so ahini no mo ema nyame MP na atofom no Onyankopon communicator
na atɔ fam no Yes. onyankopɔn TCE na atɔ fam no nyankopɔn minister na atɔ fam no ti die na Kristo asafo ɛsɛ yɛyɛ asɔfo yɛ kasa yɛnkɔ hyia yɛnkɔ yɛ odi ma mpaeɛ ma wobɛkɔ asɔre da ne nyinaa da ɔkasa nnɛ yɛkɔbɔ mpaeɛ tia boronsam yɛkɔbɔ awareɛ ho mpaeɛ yɛkɔbɔ visa ho mpaeɛ yɛkɔbɔ mpaeɛ da no bɛyɛ ma na no mpaebɔ no sɛ prapraprapra yɛmmɔ mpaeɛ ma ɔman no a na mpaebɔ no ano aba fam enti yɛbɛ fidie so a yɛka kyerɛ sɛ woka twerɛ sɛm no ɛwɔ Jeremiah chapter 29 verse 7 a ɔse atukɔfoɔ kuro no a yɛtu mu kɔɔ mu no kuro no a mote mu no mommɔ mpaeɛ ma kuro no mommɔ mpaeɛ ma ɔman no na ɔman no nya asomdwie a wo a wote kuro no mu wo so wobɛnya asomdwie ɔman no ho tɔ no a nneɔma kɔ so a wo a wote mu no nso so no wo nso so ho bɛtɔ nti mpanyimfoɔ sɛ ɔkɔmfoɔ ɔte kuro no mu ɛhyɛ nkɔm sɛ kuro no bɛboa kɔmfoɔ no so te mu bi ade bɔne pa a ɔno nso so no ɛfa no bi enti nyame ma yɛnsɔre kristofoɔ nsɔre na ɔsɔfoɔ sɛ yɛ youth no sɛe ɛna mpanyimfoɔ bebree sɛ de ɔmo ho agyim ɔsɔfoɔ ɛnɛ sɛnea ntadehyɛ a yɛ maamenom ne yɛ nua mmaa no mu bi ɛde pia bɔnte no yɛ awerɛho sɛm ɔsɔfo bebree sɛ yɛ underwears ɛna ɔmo hyɛde ɛde nam abɔnte ɔsɔfoɔ saa nneɛma no nyinaa so yɛ nyame akyiwadeɛ a nyame ka ho asɛm ɔbɔ ho adagya ɛna ɔde nam yɛbrɛ nyame som ase yɛbrɛ Kristo som ase yɛyutu no nyinaa ne mo maame mpanyimfo bi ntade bi wɔ hɔ a maamefo bi kura wo mfa nsusu wɔn sɛ maame mpanyin na ɔno hyɛ bi no ɛbɛyɛ dɛn waka kyɛ ne babaa na wawie SS no wawie poly no wawie university no wawie nursing training no ɛbɛyɛ dɛn waka kyɛ sɛ dress yie na ɔka twɛ sɛ na ɔsɛ ɔbaa kronkron Sarah no sɛ na ɔmo sɛ dress yie asɔfoɔ nneɛma nkɔ yie o nneɛma nkɔ yie o asɔfoɔ kristofoɔ nneɛma nkɔ yie o kristo som ɛsɛnke asɔfoɔ from COVID-19 kristo som si ne dada mu bio from COVID-19 nyame nkurɔfoɔ atie me kristo som ɛnsi ne dada mu bio ɛna nwumere yɛmie yɛtwerɛ sɛm kɔ 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 4 yɛntie twerɛ sɛm na ɔtumfoɔ Nyankopɔn yɛwie pɛ na yɛba bɛbɔ mpaeɛ tie odi ma mpaeɛ no ɛyɛ ɔhyɛ ɛde ma me no mmienu nyame asɛm na afei deɛ di ne nyinaa kan no tumufo sɛ ɔsɛ I ordain first of all that request prayers intercession and thanksgiving be made for everyone. What's he saying? Odima ne asedama nipa nyinaa. Ahemfo ne wɔn a odi tumi nyinaa. Na yɛatena sikom. Na yɛn ho adwen. Onyamesom pa ne abrabɔ a ho yɛ nyam nyinaa mu. Na yɛyɛ na ɛsɔ yɛ na agye nkɔ Nyankopɔn a ɔpɛ sɛ ɔgye nipa nyinaa nkwa na wɔba nokora nimdie no no ani. Amen. And Joseph say, we use the word I ought or shay. A provocation. I saw shay. Say, yenya day. The day breboni at the same. Yenya udima. Mama, when the amount mana, when the amount nana no ma, or more chuchimusua babusia no more. Also for when near mass asafona asafomano chuchu musuo e de ba asawre dan num ho asof bebre de chiwa de ka Kristo asore ti amanyame ho mu dwane efri nyame asafo ehin no mo call ya omo san be sesa o mata de a kwasi ada no betena ase ehin no mo call ya omo ba ya memene da no mo sesa o mata de omo betena ase ehin no mo call ya omo sesa o mata de a efiada no betena ase we so ye hintasem pa serious
Okay, Tresema. Nyame say Moses catch your mind and say, or Chena me babe sramo. And you be sin at there. Me nyame min pefi. And then nyame fifia homa. Tie man nyame to me. And now Abraham you demand pie. According to Genesis chapter 18, from verse 16 to 23, bringing to young kind. Emra Onyankopon Sodom ni Gomorrah ni kura twahia ye nuama ensem fata onyame se me ko Sodom ni Gomorrah akosai kuro no na senya me ne Abraham tie yi wasa me boda mane boy Abraham mane se de me ko akoye ni ena Abraham se ne bo se one Awurade Nyankopon be kasa se obesai atrenefo e di afra ni boyefo ana one ne bageni from say atene for 50 e wo kurum obesai ana nyame say nipa 50 atene for 50 nti ko say obageni bedu 40 eba 30 eba 20 eba 10 nyame say say wo kurum ho osofo ahemfo kurum ho asofo wo kurum ho sorry da wo kurum ho anso so nyame anya nipa 10 and I did a cost of a generation, dear Necoso. Dear Necoso. And then you may ye de radias a senior coupon, I'll share your so. Amana watch it aqua pro abetuya. Fro baby saw you say that. Awa no frobi send a link in the man and say you demand pay all link no fro boost you for gather your family members to join Cedar our intercession prayers from no join pay bono ma kwamo from send a link in the man and now more for Facebook no so I share Facebook no so I share mon send a link in YouTube TikTok ebo Cedar worship center obe share or kase urade me da wase na watch asaya kwa pro abetume ne mabusua ye fie Cedar safo Kristo asafo sompa first service any Cedar hour etiefo nyina any sompa media Talawan media ejumaya fo nyina bi wa no na da Awurade ase Awurade ase ma wa busua Awurade ase ma wa safo Awurade ase emesi da awa shofo mo amuforo ya ewo Europe Asia America mo amuforo ya free wa mindful so Awurade ase bi wa no Awurade ase let God hear your voice open your mouth and thank God bi wa no na Awurade Nyankopon ase bi wa no ma yamento ni I said that can't give it time. I said I want to Psalm 91 verse 11. Also I shall not perform. So on show so now who am I Sam on your mail show so what show we show so or master ukro so yes so where to my so now what you obey master Dana be one of in the name of Jesus Christ. Psalm 37 verse 5. The Bible says we should commit our ways unto the Lord. Yes. We should trust in him and he will make it. Was he young fire and share radensa? Ye did not watch share radensa. Ye the yabusia, ye juma ye four, oh ye juma, ye different ye fiba, share castle rade. Was he young fire quano? Was he young fire share? Na ye knew wouldn't. Na wo na obeye na wotwe ye different ye fiba ye didie ne ye nom ye na ye so
ye juma so ye juma yefo ye busua ye de omo nyina ba wani mo se na wotwe Awurade ma wabasa so ewo ye so ye busua so wo Yesu demo be wa no fa wa busua fa wa ma fa wa juma fa wa kono fa wa yere fa wa boafo fa Awurade sa na wotwe jeba ho e mo se mo doso sire Awurade sa o de wa kwa Awurade sa mo amowa appointment bi o wa appointment bi na wotwe fa appointment ni Awurade sa fa wa appointment ni Awurade sa o be tu kwa o wa yie bi a o be ye fa Awurade sa o wa work bi a o be ko engagement bi o wa meeting bi a o be ko fa Awurade sa o be for train o be for plane o be for car o be tu wa ga sa o car o be tricycle so abobo ya so o fa Awurade sa moto so wo Yesu domo bi wa no fa wa kwa Awurade sa fa o ma Awurade sa fa wa busu Awurade sa fa wa sa for ma Awurade sa pray for your family, pray commit yourself into the Lord fa wa kwa no Awurade sa wo Yesu domo fa wa busu commit your family into the hand of God. Pray for your family, pray for yourself, pray for your incoming and your outgoing. For by now with this friend with you in the name of Jesus. Nyankopon shira pa sa obompai. Ejame chapter 7 verse number 7. So nyame so onim de hiawo nyina ansoje se obisa. Okay, 1 Samuel chapter 1 na nyame nim se Hana epeye fudie Hana ye oboni na afi bia okọ asori fi okọ Shilo mpa bo bia so aso nyame amfa ama no kosi se Hana ne bere okache Awurade se Awurade wa fena me pihia ba na mami oba beni se ode ne chemia me de ne bebo afode ama me de ne be mo Awurade ne watena ofi eno ansa na onyame ema ne yefode na nyame nim so hia yaresa nyame nim so hia adwuma nyame nim so o ma na sei nyame nim wakoma so ade nyame nim so opeyere opekunu watobone bi mo opese ofri nyame nim so o ma no nyame nim so America ho Australia ho UK ho Europe ho country o hye utie ye ufolo ye fri bia nyame nim o ha no grata sem ne nyoma so gise obisa no ye bompa se na wotwe nyame onkae Amen. Na what kase Awurade na wotwe Awurade kai me ma kuma swade ni Awurade ye ma me be wa na bompa pray for your heart desire bompa ma wa kuma so ade bompa ma wa kuma so ade o ma kuma so ade wa kuma so ade ni say na wotwe wo hia ya resa wo hia juma wo hia sika so ya basa uhia sunje uhia wake bia kopi o mebi ka so di ba o so obi de o ka ana o di obi ka o pese Awurade ya ma bia wa no ka kire Awurade o ha o ni say wa man ni say bia wa no na chibi ni freni o ka kire say rapi o ka kire say the person who are there or touch them. Let's also be one of
Vampire on Facebook also. Mama share mutia vampire. Vampire. Sompata kurade. 103.3 vampire. Sompata vampire. Sompata kra vampire. Sompata commence vampire. Sompata nyane vampire. Sompata chima vampire. Sompata kuransa vampire. Manya Tony, wow, say it, Facebook, YouTube, TikTok, vampire. In the name of Jesus Christ. Nyankopon shira opi. Say obompai. So okay, James chapter 5 verse 17 or say Elia yo nipa say ya no bompai den say insuon to na Nyankopon sompai bonum or say bompai say insuon to the radia sompai bom and no be bompai bi amanyame asom say okay Matthew chapter 18 verse or say cheche na asase so a obecheche no asoro na o sane na asase we so a obesan sane no soro ye bompai Proverbs chapter 16 verse 17 no or see the otu amana no obeto na mena na de omu no boba bi se mra wo so no boba no besan ya dan akọ Proverbs 26:27 Proverbs 26:27 ye gira so bompai say de o hihye ade bone na wo twi ama wo ba de otu amana ama wo atwuma e ka obi nko ka na wo twi ko unyuma so ahon amaye nto ye mu bebro be ko unyuma so na mafo de bioma be petepete ho amafo be toto kwanse gugu ho uko na ye so emu da ye basabasa wo so sa da ye na wo twi no na unyoma nyina sei ye bompa ka se urade Yesu na wo twi obonefo ne hihye ye obonefo ne fidie obonefo na pam da ye bone ameso so ye famia me ho e fami ma ho me ko me yire ho me bushia ho me tuma ho abuafo ho me nyintum me break it out me sign on for yesterday open your mouth and break it out break it out roll it back break it out Facebook, Facebook,
In the name of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Shout, I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. Also, if I roll back, there me do. That's right. Proverbs chapter 26, verse 27. Mufantoso. Yes. Mufantoso. Or said you 2 amanano. Also for Otu ho no bi ni asem. No 2 amanama. Na wakotum. Na wafanu wedi. Or say, if a man digs a pit, he will fall onto it. Yes. If a man roll a stone, it will roll back on him. And then it will roll back. No. Ye bomb pie apeja sumpa media ne telewa media. Also for the bakwa nyame ma eye ebibifo ye nya ade se ade papa no ye mbo ho ban. Sumpa media ne telewa e baaye. Oh, CEO ene ne management board ne mpanyumfo nyame nhiro mo. Also for Sumpa TV abebo anipa Sumpa radio eye telewa media Sumpa media. Ude ye ba sida wa kekekura ye ba so. Sumpa fan service. Any programs ahodo mo ye. Oma ye abji nipa Sumpa nkomo no mo. Also for morning show asempe nipa no mo. Nipa aboa won. Also for mo do mo sika to do bi ba no ma pe bebia ma na da kwa. Na ye omo di echire bu a mo fa lawyer kwa police fo. Also for at the papa nipa mahuba. Ye bomb paya catcher this on page and sa. Ewo tell 1 media, this Sumpa media so. Or boni phone shisha ye biara. Radman and Nanishira. Ye pajan fidini na. Ye word jumaya for a free a juma wura. Nena name penyon for. Send an anonymous canon say at Tranconia. No. Ye bomb paya so unya me man sasso. Oh pay your mouth. Pray for Sumpa media. Pray for 1 media. Pray for management. Pray for management board. Pray for CEO. Pray for workers. Pray for machines. Vampire machines. Ahodwa. Eye juma wo yemu framemo. Vampire juma yefo. Mrebi amutie fidie nechi. Oh, mrebi sa hodwa ni nyina TV nyina. Vampire fidie ahodwa. Eye juma vampire. Say nyame man ensaso. Nyame man ensaso. Pray. Be one vampire.
fidie no ɔbɔne fo no sikyɛ ɛna ne nhyira ɛho adwumayɛfoɔ ɔbɔne fo no gyina tuo ɔbɔne fo no fidie ɛwurade mpengu radio stations ahodoɔ ne nyinaa yɛde bɛ ɛwurade ne radio station ɛyɛ Sompata Kurade Sompata Fa Sompata Akra Sompa Kumase Sompa Sunyane Sompata Sompa Nkuransa Sompa Techiwa Sompa Karawan TV Sompa TV Vampire social media handles in it Sako Radele Roya for them in the name of Jesus Christ. Kasa urade ena nwumrei ena homachi ena wiei ena anopai enwumrei mpremprei yede Sompa Media Netala One Media eya management board efrisi wo so wono odijuma so ede bua dwumadie emumfidie emudwuma yefo yede hwerade nsa obone fo ne hwehwe ye ewona wotwe mo ewrade mpengu ewrade nane ne nhyira ewrade to nhyira nsuo ego Sompa Media so na me to nhyira nsuo ego Netala One Media so onyame mpege adwuma ko Yesu demo nani banko so a enya so mfa so Yesu demo. Amen. Prayer number 5. Ye bompai de oman Ghana akwawrade ni efe president so ebesi ketwa so ye bompai se onyame man nsa so oman no so nyame ma sunje oman Ghana anyan asunje no ntena ho osofo beti yesi asase wo so asi wo baabi obeti esi nipa ewu ye yi won osofo ebi beti mesi ye man mu ye hwe nanu bi nsu toye e won kran ye hwe nanu bi yesi yade boni bi ebese ka wi mu osofo nipa nche na nipa rafi o yesi lockdown Osofo, yes, sanitize, yes, nose mask. Yeah, check away your temperature. Osofo, o ko baby kurana untimi nyade osuru. Ye bomb pie, ye jina Jeremiah chapter 29 verse 7. Or say a mom pie more mine. O maninya sunjo e benyas. Kasa rade. Ye pejo my Ghana. Every president so. Eko se ketwa so. One odi to me. Ye kan opinion leaders. Ye de omo nyina ba rade ne. Rade ma wabasa so. Awo my Ghana so. Ma asunjwe no. Entena wo. Ya kwa nyina so. Rade umoja no. Empete so. Yes, sign amane na wotwi o my Ghana mu Radem Pengumaya Yesu demo pray for Ghana pray for peace for Ghana Yesu demo vampire my Ghana pray wa no si ho vampire na aba form vampire na aba form vampire mo mano vampire mo mano vampire mo mano vampire mo mano pray ko so de mo maya le baba Sandala bakapa apalanda ya ba aya bede be kapala basaba kapala apalanda be wano o se rabe kai o my God asugia ya nyeri asugia ntre ya the president and the cabinet the minister ya the opposition ya the MPs ya hemfo ya the opposition party e power rado ni mo se rado François na ko obibi ahoban asugi ayanye asugi to man so wo Yesu de mo in the name of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Ya me shira opi. Amen. Say u follow
Cedar Hour. Sabre mu amo hwe yen na mutie yen wo fie fa onsa to akoma so na me no bom pai wo ba bi owo biara onyankopon se ane obema ye de yakoma pe ye bom pai me gyina nyame asɛm so was Psalm 107 verse 20. Nyame so osoma na asɛm ekosa yade osoma na asɛm ekogi ne ma efiri won haw no amani mu enne baby bi wo hwɛ me a wotie me na wotwe nyame nti na ne mo nkyerɛ ho amen na wotwe nyankopɔn ehu mmɔbɔ amen na wotwe nyame ma wo na sundwe amen na wotwe me frɛ sika ma wo amen wa wo hia sika na nyankopɔn no mu sika sɛm Amen. Amen. Financial breakthrough. Amen. Receive financial breakthrough. Amen. Receive your healing. Amen. Receive your healing. Amen. To wayare saseseya. Amen. To wayare saseseya. Amen. Adebi edawa koma so. Amen. Your heart desire. Jesus. Erade found tomwe. Amen. Koma so ade mremwe. Amen. Amen. Kai wo na wotwe yo. Amen. Amen. Kai wo eneda yo. Amen. Amen. Ho mobo eneda yo. Amen. Nyame omade ni ho bemu no. Me bomb pa se de ya kwensi de si wo hyebre kwan. O nyame yimfiri ho. Amen. Appointment bi owo. Nyankopon ma wonya nipa ni madom e. Amen. Nya o nyankopon ni madom e. Amen. Ya wo hwehwe nyame fa ndom e. Amen. Nyame mie kwan ma wo. Amen. Me do ma no hye Kristo mojem. Amen. Me de wabusu no hye Kristo mojem. Amen. Me de wadwuma no hye Kristo mojem. Amen. Me fra tofo ma wo. Amen. O ton ye beto na wotwe. Amen. Ye toso ye betua na wotwe. Amen. Wa kwanto me de shawra densa. Amen. Me de akwanto fo shawra densa. Amen. Mo am appointment bi me de shawra densa. Amen. Wonya ni pani madom. Amen. Wonya nyankopon ni madom. Amen. Si wiye na wotwe. Amen. E bom pa ye maun. Se ukọ wo na ye so. Da ye basa bi a waso. I den so so boni bebre o. Da ye no mi twam fro shebre so. Amen. Mi twam fro shebre so. Amen. Erade no mo wakoma so ade. Kan amen kese pa. Amen. Me no bom paye. Na answer na no mo pese me bo bibi so mpaye ma no ya ye no ready. Bi enso bi o documents bi o CV bi mpaye ye duro so. Also for da ye so di ni panya. Obo ani nneoma be ye pe. So daye. Bo so daye o so fa o ma ho nye. O so fa o kru nye o yire ho nye wadwuma ho nye. Obi man so obi kru so Bible say ye gituma be ye adwuma na ya mprenso a enye adwuma. Eno na Isaiah 54:17 no say akode bi obebo atia na renyina. Eno na say kan James 4:7 say wo na se bono sam kwan. James 4:7 ka say urade. Daye bi amaso. Daye basa bi. Obi aso afa me ho. Obi aso me akasa maso. Me ni break it out. Any evil dream, I break out. I break out. Yes, so demo. Some pay a chucha Diana. One be a wasso, the one Diana, the one kind. Find Diana, try Diana, try Diana, try Diana, try Diana, Diana Bonnie, chucha Diana, find Diana, but Diana Bonnie. Yes, so demo. Yes, so demo. What's the menu Diana? Yes, so demo. In the name of Jesus Christ. Cause any evil dreams, I break out. I break out. Any evil dream, Any evil dreams, I roll back. I roll back. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ka amen with you. Amen. Amen. Shira upi. Mo amo pese ene ye ne mo bom paye no. Say you signing out. No more of your TV, Facebook, screen, no. Now mess me and signing in a more fryer signing out. My name is Tim. Yeah, no more bomb pine. No more mutual radio, no. Now messing in here. 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557
0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80. 80 That's number 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89. 89 Yes, signing out a numbers na me and saying na off from me team. Ya na obabon pai sabre wonsuo o documents adebia na nsuo na mafo du wa dance ebia na nkwa ne de kan o follow sida hour pension no bi na peja ye boss pai de o pe bia fa ye na dance no eye p peja wonsuo peja o document o save o funds o pese ye email ye test o bibi o pese o tini pa ben ka me na obon pai erade ni pe bia wa peja ni nsuo ni documents me share erade asemu tumi se emo wuremo nsuo yi na ni Yesu moja amen nsuo no enane ayaresa nsuo amen nsuo yi enane sankyere ni nsuo amen me bomb person nsuo na ni miracle water amen enane the blood of Jesus amen enane healing water amen nsuo be ye biara erade ma wa dance me fra dance me fra dance me fra dance for documents no so you wa page ni CV you wa page ni documents bi say any passport you wa page ni phone or person your email ni bibi your text ni bibi or ti obi nka ni sika bi ni sanka me bompa say me fra dance ma Jesus demo na ma bow documents you wa page bi aso mpa James so say amen. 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 It just enye ho. Amen. It just enye ho. To walk amen keseno. Ebeye ho sa amount ka amen kese pa. Amen. Christo ya do my special announcement. If you da ebeye, me bom paye egu oye so. Bible say obi bi yare aye mom paye man. James chapter 5 verse 14 and 15. Na yensra no ho awurade di mu. Na se wayemfom so bi mpo a nyame de beche no na wasana yade. Enti mo a yedika bobo oye so mpa wo TV no radio so no. Mo bebre mo hu adanse e bae. Me say ebo so empire nyame ya adoma. Na nyame de adom do na Yesu ama efiada e bae. Saa nso so na enkyere boode ne bi no. Enkyere boode ne de dodo na tai France adankyene no. Board no pebi. Yesu kanu Matthew chapter 5 verse 13. Or say yeni asase so nkyene. Na say ye de ono yira on fire nye hwe. Yesu hwegu emani beti etia so. Ye wo be nipa ye nwoma tia ye. Obekọ wodwuma mu na edi bibia bepeti ho. Obi be so dan na obi ne na da. Ade be chena ne nwoma nyina ye bisi basa. Eno ne ye boso mpa ya. Ye kire o de fa ya. Etoda esay obonefo no hyehye na obonefo no dwura tu nyina hallelujah enti hye no so papa wa na woto wo fie ho enti na mama period emere wom afiada nyame ya adoma na mebo mo ambo hwe ye wo Europe Asia obetimi ayedan a odabe Africa market bi bu ha be mail state a won bi ni ho obetimi apabi on sabeka Friday nyame ya adom na Yesu ama ye bebo so mpae sabre de nyame hyira sida awa no dwada ekosi fiada na de brew no nkron kosi no ndu nyame nhyira wo se wo mre na odifuru Yesu ama o kire same time 9 to 10 ye besa ya share. Have a good night. Bye bye.